Ahwɛfoɔ yɛma obi biara kɔ ababa Nyansapɔ TV so. Ɛnɛ ɛyɛ Wukua da na saa bere deɛ Saben Akurufuom na yɛaba abɛpue mu. Ɛne sɛ mpanin se asɔ no poma no a ɛwɔ mu no bu a yɛbɔ bi poma mu. Saa bere yi dwumadie no ɛnkyɛɛ pii yɛde bɛhyehyɛ so. Sabea Kurofurom ahemfie anim pɛɛ na mprempren yɛgyina yi. Yɛbɔbɔ awura efidua no mu anaasɛ ahemfie hɔ ne akɔ akɔhwɛ nananom ntenasɛm mu wɔ abere a. Nkurɔfoɔ adehyeɛ ɛba bɛma yɛwura akwaaba. Nananom gu so ara rema no akwaaba. Ɛnnɛ yɛ anigye da, Atadwefo wa. Ɛnnɛ nananom Kwasi Mpiasale abusua a wɔn kyi ne Saben Akurofom ɛnnɛ wɔn ate dɛndɛ ɛne sɛ wɔn bɛnya wɔn ankɔbea. Bɛnya wɔn ankɔbea a mprempren deɛ barima nantwi, barima nantwi. Na sɛ yɛn wura ɔsrɛ no na ɔma no kwan a, ɔbɛse biribi akyerɛ no na waba abɛyɛ Saben Akrofurom Ankɔbea hene. Saa berɛ deɛ, nananom adehyeɛ na ɛrema yɛn wura Nana Sey Kofi a ɔyɛ Saben Akrofurom hene, wɔrema no akwaaba. Nananom adehyeɛ gu so ara rema yɛn wura akwaaba. Ɛnnɛ yɛ anigye da. Ɛnnɛ yɛ awurusie. Ɛnnɛ yɛ anikasɛm. Ɛnnɛ yɛ anigyeɛ soronko koraa ɛma nananom Ɛkoɔna abusua a wɔwɔ Sabea Kurofrom na atrɛ adu Sabea Kurofomoman. Ɛne sɛn? Ɛnnɛ wɔrebɛnya wɔn ankɔbea hene. Nananom adehye akye awiei, saa nso na adɔfoɔ nso akwanya da hɔ ma wɔn sɛ wɔbɛma akɔma yɛn wura akwaaba. Yɛkɔ so ara yɛkae mo. Saa berɛ deɛ Saben Akurofurom ahemfie na Nyansapɔ TV yɛwɔ. Sɛ deɛ ɛkɔ soɔ nyinaa wohwɛ a na ɛfiri Saben Akurofurom. Nkraman awiei ne wura tamfo. Yoo nana no madam wobɛtia me ato nana no mpanyinfoɔ ɛbɛyɛ bɛ kakra yi na wɔn saase yɛbɛsrɛ nana sɛ nana wɔ ha ɔbɛka ne yerenom ho nanso ɛna ahwɛ kwan nti yɛn nyinaa no ɛnɛ ɛna ɛso ɛna yɛ abusua nyinaa ka ho nyinaa ada wɔ kasɛsieɛ a ɛne nana kasɛsieɛ no ɛnɛ na ɛso yaba nana yɛfa nsa aba na nana mbɛgyina ha no nti ɛba. Ɔhyɛ me Takyi Mensah. Sɛdeɛ w'abusua Kyame Takyi Mensah asie no no, ɔse nna kakra ni na ɔde ɔno ara ne wɔfaase bɛsrɛ adesrɛdeɛ afiri wo hɔ, yɛde no rekɔsi akwata mu. Ɛnnɛ deɛ ɛbuu nna no so na yɛ sɛ ɔwɔ sɛ ɔde ne ba na ɔbɛsrɛ na wasi biribi kyerɛ wo, yɛakwata no sɛ nyinaa aba dada. Konto ne akwam. Konto ne akwam. Ɛso ano no. Aberanteɛ, ɛnnɛ wo ne w'abusuafoɔ nyinaa bɔ w'abusua panyini gyina w'akyi. Menim sɛ ɔno adɔfoɔ so aba. Ɛnnɛ deɛ tire nsɔeɛ ama wo ama wabɛsɛe bi akyidi wo sɛdeɛ kuro sɛdeɛ nya ado akonyadie nya ahantan ɔhene yere na woba wo ne wo wura ɛbɛtu anamo bebree deɛ wobɛhu biara ɛyɛ wo nko ara w'asɛm sɛdeɛ mu sɛdeɛ sɔn wo yere a wo ne ne da kɛtɛ so mpo ɛni kwan sɛ deɛ anamo a wo ne wura bɛtuo wokɔ a na ɛduru anadwo na wo nneɛma yɛ wo da wokɔbɔ no amaneɛ Sɛ me ne Nana paa na sɛ sei dɛm. Deɛ ɛbɛsi biada ɛwɔ sɛ ɔmo ano yɛ du na wobɔ wura ho ban. Awia mu, nsuo mu, anadwo ɛwɔ sɛ wobɔ wura ho ban. Ɛnɛ yɛsire nsɔeɛ ama wo, akonyadie nyɛ ahantan. Ɛnɛ yɛbɛsire nsɔeɛ ama wo wie ɛkyena kyiniiɛ si wo so na wo nenam. Na ɛsom a ɛsɛ sɛ woba ahemfie bɛsom no woagya ato hɔ deɛ a, ɛnɛ tumi no a wobɛgye no tumi no ara nso bɛsan de wo akɔ. Esiane sɛ tumi na yɛsrɛ ama no abɛgye de akɔ nti, sɛ woamfa akonyadie no anyɛ adesua ne amammerɛ ne amanneɛ na woamma wo nan anyɛ ntiantia wɔ fie ha a, tumi no abɛsan de wo akɔ na ɛsan ahwe w'abrabɔ bi. Mahu sɛ woyɛ aberanteɛ te sɛ me a, sɛ woanhwɛ yie na wodi akonya wie na mema w'abati so na afei wode nkekaawa bi keka ho a, Tumi no bɛsan de wo akɔ. Bio, ma wɔn anyɛ ntiatia, wɔn a wɔn ayɛ ntiatia wɔ ha no, na ama yɛ wɔn ayɛ ntiatia so wɔ ɛyɛ Manhyia. Ɛhɔ yɛ university, ɛhɔ na nananom nyinaa kɔ nom kɔsua adeɛ. Nti wo bɛyɛ yɛsra mo a mobɛyɛ kyeame no, da biara a wɔsɛ ɔhe otumfoɔ bɛtena ase deɛ, ɔsɛ wɔ hɔ na wosua adeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo ne wura pie a w'anim nkɔgu aseɛ. Animguaseɛ deɛ ɛnka wo wura o, wo na ɛbɛka wo. Adaworoma. Dɛn me so mesire nsɔeɛ no bi ama aberanteɛ a ɔba yi sɛ wadaworo me aburu nanso ɛ wɔnte bi nkyerɛ w'aburu. Ɛbɛnyɛ nkatanimu sɛ wopɛ sɛ diberɛ nti na na adedadeda fam. Nea hu wɔ mu wɔ bere a wo nsa ka diberɛ no. Kɔyɛ ahantan wɔ w'abusuafoɔ so. Kɔyɛ ahantan wɔ w'adwumafoɔ so. Kɔyɛ ahantan wɔ sɛbsɛ w'ayɔnkofoɔ so. Dedadeda fam te sɛ deɛ nnipa hu no ara. Ma ne nsɛn deɛ sɛbe yɛn nyinaa yɛhunu no. Nkasa tumi so, na nyɛ aniwa ara. Na sɛbe ogu, sɛbe ɛsɔn. Okum nnipa na kae, ɔsɛ aniwa a na wafa musuo. Te da fam ma nnipa nhu sɛ wo, sɛ nyɛ sɛbe sɛbe diberɛ na na wopɛ, sɛ nyɛ akwanya bi na na wopɛ ne baabi, na yɛ wo su ma nnipa nhunu. Ah, me wura Kyame, Otumfoɔ Dampong, barima yi deɛ menni no dada, me ne no san mmerɛ kakra, nti mesrɛ sɛ me nua ɔmpere so mmɔ nse biribi nkyerɛ no. Bere a meresrɛ nsɔe de ama wo yi, sɛ yɛn wura ma ne tiri so na wose biribi kyerɛ no a, agorɔ bi a wodi no abɔnten, ɛfe a wodie, wose biribi kyerɛ yɛn wura a, aba awieɛ. Anammɔn bi a wotu no abɔnten biara, aba awieɛ. Nana Dampɔn na ɛde wo baeɛ. Ɔno na ehuu woɔ, ɛna ɔkaa wo ho asɛm kyerɛɛ yɛn wura. Ɛna yɛn wura gyee Nana Dampɔn penee. Ɛma Nana Dampɔn mu nu ne ho da sɛ a ba a mede wo baeɛ yi deɛ woama manu me ho. Sɛ saa asɛm yɛka bi kyerɛ wo a, ɛyɛ ya. Ɛma ne nka bi nkyerɛ wo da. Ne du wura ni. Baabi biara a wo ne wo wura bɛkɔ biara, to ano nnareka na yɛ ano mum. Ɛsom pa akyɛdeɛ wɔ mu. Me wura Adawomadu, sɛ abusuapanyin ne n'abusua ne n'ayɔnkofoɔ adi n'akyi na nananom nyinaa srɛ bi ama no, me wura, ma ɔtiri so na wasi ne nkyerɛ. Nnipa baako a medi akonnwa, waboa me, Nana wei yɛ ne sei, wei woyɛ a ɛnyɛ. Wei se, deɛ ɔbɛka biara nso na mafa. Zion, nipa baako a ɔdi akonnwa a waboa no paa ɛna Nana Antwi. Sɛ Nana woyɛ wei sei, woyɛ wei sei a ɛyɛ, woyɛ wei sei a ɛnyɛ, deɛ ɔbɛka Sɛ biara na nso na wafa. obi reka sɛ ɔnni hɔ a ne wura retu kwan koraa a ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ. Saa na nantwi deɛ no ayɛ. Sɛ dwa bɔ me ara meyɛ ayie wɔ ha koraa a, mɛsi no so saa ara, n'adwuma mu no mama no agye off. Bɛka ho na ɛbɛboa no. Sɛ nantwi wɔ program koraa na Nana nya ka kyerɛ no sɛ, Nantwi, sei na mewɔ o, ɔbɛsi no so ara, nantwi bɛkɔ abɛgye off aba na wabɛboa no. Mfeɛ nwɔtwe na ɛkɔ yi. Mfeɛ nwɔtwe na ɛrekɔ yi. Enti ɔdii ho adanseɛ no, na mahu sɛ ɛnneɛ aberanteɛ no bɛbɔ ne ho mmɔden. Enti ɛbaa sɛ wɔdii wo ho adanseɛ saa no. Sɛ wobɛyi a na obu bɛ sisi a. Nneɛma nna fam saa. Ɛmma wo. Nanso wodi nokorɛ a, akonya bɛhwɛ wo. Ɛɛ me mpanimfoɔ yi, ɛfiri Kontire, Akwamu, mo a wɔdii kan no, obiara so ne deɛ kakra a ɛwɔ sɛ akonya yɛ ma no deɛ, ebi ayɛ. Deɛ ɔhwɛɛ ne deɛ so yie deɛ, wahwɛ so. Obiara ne deɛ so kakra a ɛwɔ sɛ ɔyɛ deɛ, akonya ahwɛ no ayɛ ama no. Mmere pa wɔ yɛn anim. Akyame dwuma no woyɛ mistake ketewaa bi wobɛnya amane. Sɛdeɛ nananom ne adɔfoɔ nyinaa ka sɛ wowɔ ahobraseɛ. Nantwi na aka biribi wɔ ha ama no apem me kakra sɛ ahantan yi firi hɔ. Ɛwɔ wo mu deɛ a yi firi hɔ. Nantwi aka biribi wɔ ha seesei a ama no apem no. Sɛ ahantan yi hyɛ baabi. Ah, na kaprɛ na abotom yɛ ahantan. Kaprɛ na abotom na ayɛ ahantan. Ah. Enti sɛ hyɛ baabi a. Yi firi hɔ. Yi firi hɔ. Ɛfiri sɛ bɛdi afe bɛdi mfeɛ mmienu na wo nflashe biom. Bɛdi afe bɛdi mfeɛ mmienu na wo nflashe biom. Ɛno wobɛfiri wo bra koraa wo flashe. Na ahantan no wɔ hɔ a wobɛyɛ dɛn? Ahantan wɔ hɔ a wobɛyɛ dɛn? Ah. Akɛsefoɔ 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 koraa tɔ fam. Yɛbrɛ yɛn ho ase. Eh, makyea me, mama wɔn warning. Ahantan no nti na mekae wɔn. Sɛ obi biara nni hɔ a ɔba m'ahemfie, ɔgye sɛ nipa no wapɛ abo anaa sɛbi wohu sɛ n'adwene mu ka no. Sɛ nipa no sɛbi sɛbi sɛ ahia no, ɔnni bi, ɔyɛ yarefoɔ, ɔyɛ dɛn, ɔba a, Ɛwɔ sɛ woma no kwan ma ne ba. Sɛdeɛ yɛn wura seɛ no no, Akyeamefoɔ deɛ wɔadi kan aka akyerɛ yɛn dada sɛ aha, deɛ ɔreba biara, kyerɛ nipa a ɔde biribi aka n'ano na ɔreyɛ basabasa deɛ, ma yɛmma no kwan. Na apart from that deɛ, yɛn adwene nyɛ nso so, ma yɛmma no kwan. Ɛsiane sɛ obi a n'adwene nyɛ deɛ, ɔbɛwura hɔ a yɛnnim nea ɔbɛtumi ayɛ. Ɛnam sɛ nnipa nyinaa, mogya korɔ no ara na ɛwɔ yɛn mu. Mogya korɔ no ara na ɛwɔ nnipa nyinaa mu. Nyame yɛ w'adom na akɔgyina soro a, wonkyɛn obi. Nyame yɛ w'adom na wopagya akɔgyina soro a, wonkyɛn obiara. Owuo baako no ara na ɛde obiara bɛkɔ. Owuo baako no ara na ɛde obiara bɛkɔ. Enti woma ahantan ba wo mu a, saa wei wontumi nyɛ ho adwuma. Wontumi nyɛ ho adwuma. Bra fam wate. Wiase bra fam. Na sum yie. Na sum yie. Na sua adeɛ kyɛn akyeame no a ɛwɔ hɔ dada no. Na mu sua adeɛ. Ɛ, ɛnna mobɛduru yei koraa na mede agu mo so. Seesei yi, ɛyɛ a dɛm na meka kyerɛ mo, ɛ, mo, moansua adeɛ, yɛbɔ dwa a, mɛgu mo anim ase wɔ dwom. Monsua adeɛ. Secret no ne sɛ, wokɔ manhyia deɛ ɛkɔ soɔ wohwɛ bi, Asante, Asantesɛm no, yɛntwerɛ nto hɔ na wakɔkan. Ɛwɔ sɛ waa wo experience saa na buroni bɛka no, wo take part. Nti deɛ ɛkɔ soɔ wohunu na wosua, wohunu na wosua. Woanhunu ansua a, woyɛ adeɛ akokoduru a ɛde yɛ no na ayera. Ɛyɛ wo sɛ asɛm a meka yi mayɛ mistake anaa mayɛ dɛn? Enti sua adeɛ na nya akokoduru a didi kyea me no. Sɛbesɛbe, aberempɔn koraa a yɛmpɛ asetena no, wokɔ wɔn kurom a wɔn nkonyadie no, ɛyɛ toro kaa. Aberempɔnfoɔ koraa na wɔn nkonya soso no a wɔn nka asetena korɔ no, wokɔ wɔn kurom na wɔredi asɛm a, wɔn nkonya no nsɛm no nyinaa kɔyɛ torokaa. Sua. Enti sua. Yiedie deɛ wɔ Nyame nsam. Yiedie wɔ Nyame nsam. Nanso kae hunu sɛ Nyame ɔhwɛ akoma no ansa na ɔde nhyira no ama wo. Nyame hwɛ akoma no ɛna ɔde nhyira no ama wo. Kyame. Nantwi na ɛde no baeɛ yi deɛ, menim sɛ akyire ɔne no bɛdi nkɔmmɔ pii, na waba fam na wasua adeɛ yie. Ɛda me Kyame Apiase, ɔno na ɛyɛ Kyame Hene. Na mese menni Kyame Hene o. Mehwehwɛ deɛ ɔbɛbɔ ne ho mmɔden na mɛbɔ no Kyame Hene. Seesei deɛ mo nyinaa mogyina pɛ. Sɛdeɛ Nana no seɛ, ɔse Nantwi na ɛde waba yi deɛ, na ɔnim deɛ ɔwɔ ma nti na Nantwi de wo baeɛ. Enti ɔsrɛ na ɔde asrɛ de aba no. Na adeɛ baako a hyɛ no nso ne sɛ, deɛ ɛbɛbɔ Akyeame hene ama no sɛ Kim, ne Kyeame akonnwa no akɔtɔ ne fie. Sɛdeɛ yei bɛka no no, ɔse deɛ ɛbɛbɔ Akyeame hene akonnwa ama no sɛ Kim, Akyeame hene akonnwa no na akɔtɔ ne fie. Wobɛka wo nuanom ho no moayɛ mmiɛnsa. Wobɛka ne ho na moayɛ mmiɛnsa. Sua adeɛ na fa som. Na akonnwa no bɛhwɛ wo. Kyame, mommɔ kaseɛ ma no. Mate aduru. Afiri esia ayɛ boafo. Ayɛ boafo. Saa berɛ yi, yɛwura wanya agye bɛrima afiri esia ayɛ boafo atom. Ɛberɛ no adu sɛ ɛsɛ sɛ ɔsi biribi de kyerɛ no. Nti ɔrekɔha ne ntoma na watwe afena na wase biribi akyerɛ no. Ɛno n'akyi na kyerɛ sɛ waba abɛyɛ n'Asamia Kurofom hene Kyeame. Ɛberɛ no anya awie du. Nananom atu fo, yɛn wura atu fo ama ɛberɛ adu sɛ ɛsɛ sɛ wɔse biribi kyerɛ ne wura na waba aba abɛdi mu.